our baby said, they are kind of failure and then pencil. One of them now crop that year, all the better piano, for being an in a home and for class and food. Almost what I said. Diana, no, almost said, Asante in the piano, one of you now, better one was a summoner. To be Amawo. Afei, asikadana ababesi ba kona asono. Atrasa, wonu na nanu mayi no se. Anya asante hene. Akonya baako afei na wo sai ede akyerɛ wo man ne sɛ sanananu mayi ni sɛ woni wɔn kan a ɔbɛso sɛdeɛ ɛsɛ enti sabre ɔpem so wɔ sɛ tutu odi kan ɛna yɛahwɛ no Yes, Amani Ansa and our baby Asante.
mo